Na sɛdeɛ wosi kan deɛ, na kyerɛ sɛ ɔpapa photocopy. Copy ɔbaa a wobɛ me ba no koraa ho yɛ kakra. Ɛkyɛn ɔpapa. Ɔsaa yɛ fɛ kakra. Ɔyɛ ɔyɛ kɔkɔɔ kakra. Okay, ɔyɛ ɔyɛ. Ɔyɛ ɔyɛ. Me ba no deɛ yɛ kama o. Ɔyɛ ne ho fɛ. Wahwɛ one in town, obia ni hɔ. Obia ni hɔ. Me ba no. M'ani gye ne ho papa, biribi bi saa no. Biribi bi saa no, wɔn taa yɛ dangerous paa in life. Ɔbɛnyini abɛduru no baabi no na wabɔ Kwame ma me nsuo. Kwame nni hɔ. Akwasi wɔ aburokyire. Akwasi mesrɛ wo, wo ma ne me one cedi. Papa, woyɛ hwan? Wo se papa, me ba ne wo. Ɔhɔ nom a wobɛwu. Nsuo no koraa mba na wanom. Wobɛtɔ fam awu. Ba biribi bi na ɛbɛsɛ nsuo no. Ɛna bɛsɛ nsuo ama wo. Ama wanom na wode wo nsa ato no so. Saa time no, wo wiase awerɛho ne nneɛma a wayɛ nyinaa no, wodi blessing no, wohu baabi a wode bɛto. Nti yɛhwɛ sɛ bɛrima no ma ne wo sika, wɔnyɛ hwee.